Me ba try. Ma me se na no bi tie wa asem yi a. Tie ba na asi a kire. Me pa cho. Me da masese mama me sa akwanya wi na. Me de ma asem ne be dan mo no. Na me hwe ni mu se ebusuan me no mu kohia wa asubua. Omote asem no. Na me hwe se ebianka omo be frɛ me. Abrante na busuafo. Abrante na busuafo. Abrante na nkasa ye frɛ ne sei. Ye frɛ no Raymond Afram. Ba dodo na nim se ye frɛ no Kwame Afram. Raymond Afram, Kwame Afram. Me pa cho. Before nyini na da kasa fidie no so. Me pa cho. Okay. Yentio. Na oji misika se odi me betu kwan. Me ma mpanyimfo ewo na busuama so te. Mabeka asem wo SOMPA na me hwe kwan se abusuafo ni bi beba me na so ana se omo be frɛ me na omaka asem no hu bibi. Ma hwe animu a bibia emma. Ene eye mentam kese da. Mikuta snap we. Ene ne da etwato a medi ba radio so. Kwama Afram abusua etie mi a omuntie niye no munsantie biu. Mikuta snap we e de ma Kwama Afram. Se wamfa mi 98 million amame a o maame ni nua ma abena ene omo maka ene asubua abusua omfia nhfie ho. Asem si a mo obia embusa me na 98 million nachi no. Me de Kwama Afram 1 billion interest account because me this kind of man no 15 years ni Kwame Afram nye na adwen se obetua sika na mame enti me ka kire abusua ne se ene da etwato amedi ba fidie ha omo hwe snap no mu hwe niye manu asi ma me Kwame Afram na oso oje passport oje visa ma wa okonkran no okogya no me pa chane enti se sie no oba be kasa wa fidie so Kwame Afram wate ne nka biem me pa cho maintain nka na busuafo no so wate o mo nka menti obi anka abra okohia busuafo no asembe no mo no kan me pa cho omo ne me kan se omo be frɛ omo ba no na omo busa no na kosem se eye no kra na omo frɛ no ema o maame no na abudwafo na yehia no agi asem no tum ka se omo ba no se eye no kra ema ye tun se gusu ansana ye sorry esubua efie ho no enti se ne maame no gitum na abeto sabe na me frɛ maame na minyane na ma Kwame Afram na mintene nka onwa ba ma abena agitum se ni nwane se ode me kampa obetua ene ye frɛ na omfa me de me se me nka bibia bio ma abena omfa ne nan ense me Evelyn me tia no mpa boa mu enhwe se wono ena obi di na sabe bi nkra anka onte ase because that time me kan Kwame Afram me dis kan man no me tire fie afe na me nya adwuma na me mmobo se me namfofo mu so mu no ena ene amama san gina me na so enti me kasa eni bre so pa Kwame Afram abusua etie mi a me se me hye ene da maba betena SOMPA afidie so me de me se me nka bibia biu ma me abra Kwame Afram jusika no a wa timi amfa wanko no ensusuan so be ne ba wa bra bom no kwasem bra ase na me nya adwuma da ase wiase kura afono me say di 3 months ewo enkran abonten so a na chese ohu me kura obeka se me nya adwuma da esan se me dem no abonten so nyina na me dem abra na bra no so ye mesana oh na Afram okoye wa hyeda ne na di nkomopen me pa cho me ne kasa baako na baako no kura no ofre onwa bema ena onwa bema no soma ma e frɛ me ena okache onwa ne sɛ ode enema eba ama makoton na media ti misika ena me ka kire ne sɛ e wo phone no sɛ onim nyansa sɛ onim nyansa anka sa asɛm na ɔka no anka onka nkyerɛ me esan sɛ oba besia na me matese matim manim fifire na media ye adwuma na benkete chete sɛ wo Kwame Afram o ka sɛ odi mbetu kwan wan fa me ankɔ na wasa adi misika asa de sika no emfa so na eba enso asa ba abefa wo mpena asa de ne kɔ na me a misika no wo ho no no wanye wadwen kura sɛ wo be pesika ne bia ma me a Kwame Afram me se bebi owo bia no wono de wontie no ntie ne yie meni brepa meni abrepa ma me obi be ka sɛ ene se wo ma visa na da na wa wantumi atwa plane ticket anko no kwasem visa ne de se wo de be kire mi o na wo de kire mi no na sika no mutu ane na nwie peye o de visa ne be kire mi se
ade na ba na yebekọ akọyẹ transit timi mfa sa sika na aka no enso so ena ma me so me dane sika no ma na ye de so tu ko duru nkran no ye ko duru nkran no ma me na okotena ni fie ono ka say wo tu kra ansana ye ba na de na wantwe o me pa twa ne de ono anasem ono anim de nti a wantwen me na visa no na ye original no kwasem papa odi ade ne kire me na agya me hu bi de nti me de me hu se visa ya tro vin ne ho ahwan ekeka ho but me no me hu bi de nti me de me hu se ye visa egbomu ba na me nim sidia na wasi aye nafa okay mami de na kosem ebedan yen na wahwa busuan no a ehwe kwame afram nanso so no ebra sikai ekodi afram ho no abusuan no atwi wo mu ani kwame afram watwi nani na ne nua ba ko a wagiginam se obehwe ama ne nua no atua sika no mabna sabre na chief producer ehwe otietia homa na hwe se benya mabna ene no atwetwe nkoma a eno tie na ye ho